Yo, abusua, Odumgya tutugya gu bema nie, the warrior prophet, Odumgya, ae, ɔfɔpani Metatron piesie ɛne me, ɛnɛ da yi, yɛbie yɛka ya no, yɛte ano, ae, mɛfa akwanya wei so, na mada bɔfɔpani Metatron ase, na mada Otwedeampɔn Basayi Adom Nyame ase, ɛne me mma, Warrior Empire foɔ, Warrior Pillars foɔ, meda mo ase, Warrior Empire Abroad, meda mo ase. Basayi Adom Nyame nka mo ho. Ɛyɛ mo ankasa mo anisoadehunu sɛ yɛbɛnya bus kɛseɛ ama God of Abraham. Yɛn anisoadehunu nso Nyame aba mu. Ɛnnɛ yɛrebie yɛrebie bus no ano asrɛ Tweaduampɔn Basayi Adom Nyame sɛ kaa yi abɛduru yi, deɛ ɛbɛyɛ san, deɛ ɛbɛyɛ musuo, deɛ ɛbɛyɛ ɔbɔnefoɔ no nhyehyɛeɛ, ɔfopani mpa nto mu. Na yɛsrɛ yiedie, nkɔsoɔ, mpuntuo no abrabɔ papa. Me mma biara a moboaeɛ ma yɛtɔɔ kaa yi, Ɔdomankoma nhyira mo akye. Musuo nka deɛ ɔpɛ mo sɛeɛ. Yɛsi obi ntɔ nsa mfa nkɔhyira ne busuofoɔ. Na mesrɛ nhyira a ɛnome ntwi mfa so de to m'abrabɔ so. Ɔdomankoma nhyira mo na adeɛ bi a mohwɛ biara mo nsa nka. Kasa megye tum ɛnyɛ hɔ. Mo apiafo, mo akudɔntɔ. Abusua mepakyɛw yɛ new bus a yɛnya nie na yɛ yɛ mede mo ɛkɔ rounds, mede mo kɔ rounds, mede mo kɔ rounds, mede mo kɔ rounds. Yɛ new bus a yɛnya nie, mepakyɛw cameraman fa me brɛ mu, fa me brɛ mu. Wei nie ebetumi agyina mu ayɛ dɛn apirikyi so te aseɛ. Yɛ new bus a yɛnya nie so te aseɛ. Ae wɔ lakofoɔ yɛkɔ a na yɛte yɛ bus mu. Wei ne yɛfrɛ no bus. So te aseɛ? Wei ɛne yɛfrɛ no bus. Meda Ɔdomankoma ase sɛ me mma a atwa me ho ahyia, obiara wɔ adwuma, obiara wɔ ne sika a yɛyɛ biribi wɔ asafo mu a, yɛnkɔsrɛ mfiri abɔnten. Me mma no a atwa me ho ahyia no ara na yɛdidi toɔ na yɛde atɔ bus yi. Ɔdomankoma nhyira obi biara no nti obi biara nam ho ɛnyɛ dɛn ɛnsi yie. Mepakyɛ camera man, pakyɛ di m'akyi fa bra wae, di m'akyi na ɛfa kyerɛ wɔn, kyerɛ wɔn. Ɛne yɛabrande no. Wei ɛyɛ Onyame na ɛtumi kɛseɛ. Wei ɛyɛ Metatron Q as a Metatron diagram. So te aseɛ. Ɛna wei ɛyɛ ɔtamfo wobɛyɛ Nyame dɛn. So te aseɛ. Ɛna deɛ egu akyire no ɛyɛ back to sender. Ah, wotu biribi firi akyire baa ne yɛde ama wo. Ha, ɛna wei soso no ɛyɛ Onyame ahoɔden ɛne bɔfo panin Metatron ahoɔden. Saa egyina hɔ ma anigye ɛne sɛreɛ. So te aseɛ. Ɛna wei ɛyɛ nanamɔ piafo akudɔntɔ. So te aseɛ. Ɛgya busua, ayi Odumgya nie tutu dagu. Chief driver. Chief driver no, ní ara ne chief driver. Wode yɛbɛtu.